Atiefo michia obia medin di AC ohene SƐDEƐ kanuni getting it right. Nidi muni ahobrase so yɛtwem adwen akɔ nsɛm bi kasako bi kasamu bi ene asenaho bi a yɛka ɛyɛ na sɛbia aduasa yɛakyea no kakra ne yɛde ahobrase akyerɛ mo sɛ yɛaka no sei. Ene honorable wa Pɔtɔ papa. Hey, kasa pani o wa Pɔtɔ mamani agye ho pa. Ane wa kasa ye papa. YƐKA obi kan Pɔtɔ Kasa enwie pɛyɛ eniema mienu titiriw na ɛma enwie pɛyɛ Pɔtɔ no ɛyɛ sɛbe animtiabuo kakra ne enti ɛyɛ animtiabuo ne sɛ YƐKA obi Pɔtɔ ana sɛbe aduasan te sɛ nea asɛm na ɔka no ɔde agua pɔtɔyo mu na ɔde ɛta atoso a ɔpɔtɔ emu na hɔ ɔnkasa yi obi ɛde ne kasa na ɔka no sɛ ɔka sɛ ne kasa no mu na hɔ ana sɛbe animtia medum besia da foforo yɛbɛsan hyia ɛwɔ SƐDEƐ kanuni ɛso medamase.